Heaven hɔ nso wobɛnya diberɛ paa. Pagya Agya Agyenim bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me Agyenim Boateng. Mekura me nsam Bible. Mekura me nsam Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a meba abɛka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Naa Boateng. Mama. Asɛm bɛn na ɛda hɔ ada wo dɔ ma. Ɛdi nka mɛkyerɛ atiefoɔ nyinaa. Ɛmmɔ. Sompafoɔ so meda mo ase sɛ mama makwanya. Nokorɛ. Ama matumi awura me studio ha. Nyankopɔn nhyira wo biara. Agya agya nim tie. Woba a yɛsua adeɛ nso yɛkyerɛ adeɛ. Sɛ ɔka sɛ akwanya a, borɔfo ka sɛm yɛfrɛ adeɛ bi sɛ tautology. Yɛama wo kwan nti woanya kwan nti wosan kɔka sɛ manya saa kasa no ɛnyɛ kasa papa. Nkurɔfoɔ keka no abɔnten abaa me deɛ me show yi so woba a mɛkyɛ nti si. Manya akwanyan. Manya ɛkwan. Manya akwan deɛ mekyɛ. Saa wosan kɔnyɛ nya no bɛka ho a na waka asɛm korɔ mmienu. Mmɔ mmɔ mmɔ. Yoo masɛm de bɛyɛ nyinaa tiawa. Me pa kyɛ meyɛ adwuma wɔ Folu ayi Mfante New Town. Mmɔ. Na meyɛ fundaka ho adwuma. Hey. Ah, na me ne sister yi na ɛwɔ one shop. Ɔno nso ba abɛsi a ɔno nso yɛ fun adaka ni. Ah, wɔyɛ dako wɔpam decoration. Ɛde sɛm. Ama ama yɛ ɛtɔ ama yɛ de yɛ decoration. Ɛde sɛm. Na kyerɛ sɛ mo ti wɔ nyinaa. Nti mi bɛ kuma na mɛ yɛ no. Ɛtɔ dɛ. Wɔbɔ mpa yɛ a ne sɛ wuwu bɛte asi ɛsoɔ. Ee mo nso so mo adwuma yi deɛ. Nyame wɔ hɔ ne nyinaa yɛ adwuma nti agya ɛnyɛ korɔ no yi deɛ. Yɛwu a ɛno nso Petro bɛbie pono ama yɛ yɛnkɔe. Yo nti no m'adwuma no a meyɛ no sɛbe ɛɛ sɛ obi bɛhyɛ m'adwuma no na sɛ ɔti me nan ase a ɔtumi ka sɛ me nua bi a wonya kakra ma mefa nkɔyɛ m'ayie ebi a ɛbɔ sia kakra ɔsan gye besia ɛtɔ da bi a ɛboa no wati wo nan ase sɛ yɛne yɛ yɛne yɛ owuo ho adwuma no yɛnim yɛ ho nti no tɔ da no wati me nan ase nti ɔti me nan ase sɛ mewɔ bi a na mapɛ bi aka adaka no ho ayɛ dɛ ama no nti ɔkɔyɛ ayie no wie a na ɔde sika no ne adaka no sika nyinaa na ɔde abrɛ me nokwasɛm nti me nua Cecilia ɛyɛ abene yɛn nyinaa wɔ one shop na 40 days pɛpɛɛpɛ ne nɛ on the 10th last month April a mm. da no akyiriafoɔ no egu wɔn kyiri wia no mm. ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ Eh, ne nkurɔfoɔ bi anaasɛ onua bi se wɔn anya ayie nti menya kakra de ama wɔn ana. Ɔbaa sisi. Ɔbaa sisi. Nokorɛ. Na meka kyerɛ no sɛ me deɛ m'adwuma na meyɛ no deɛ mede ma amanifoɔ a wɔtɔ me na hɔ naka. Mhm. Na menim wɔn deɛ a memfa mma wɔn. Mm. Sɛ ne kasa yi mu no ano ɔno ankasa akɔdi ka akɔhu wɔn ɛna wɔn anante akɔ wɔn fie bla menim ho biribiara. Mm. Nti ɔbaeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ wakɔhwɛ ɔmo fie na sɛ tam bɛ na ɔmo baeɛ na ɔsɛ ɔmo frɛ me fɔs mekɔhyia ɔmo wɔ kwam na sɛ sɛ menim ho biribiara nti nkurɔfoɔ no baa meka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ papa wo menim nimde sika no ma wo a ɛnyɛ yie. N'agye ni mpakyɛw adaworo mu ne sika sɛn ho asɛm na yɛka. Mpakyɛw yɛ 15,000. 150 million sika dada mmɔ. Nti meka kyerɛ papa no sɛ ɔbaa sɛ mede menim nti mede ma wo ɛnyɛ yie nti na ɔso Ne yere ne wei na sɛ ho sɛ ha waso afa n'adamfo ne yere ne wei nti ɔda ada na meka kyerɛ sɛ abena me sika ma no a wonda wo nna ka ne pɛ sɛ abena ma wɔn da wo nna because me menim wɔn mo nti ɛna me sister abena ka sɛ onipa bɔne ni nti ame ankɔ ankɔhu nipa papa na sɛ asɛ deɛ sɛ deɛ onim wɔn mo nti ɔdifɛnde wɔn mo sɛ tɛm ɔhyɛ bɛ na ɔtwe na ɔtwe na ɔtwe mmienu no atwam a ɛne yɛ 40 days Nti me nuanom adaa ne kasa a sɛbe wɔmfa maa me. Me so ɔyɛ adeɛ a sɛbe ɛba ɛbata m'adwuma ho a mede yɛ. Na kyerɛ sɛ wode sika no maa no. Mede sika no ama. 15,000. Mepaakyɛw mede ama sista. Wɔde maa wɔn a wɔde kɔyɛɛ wɔn ayie. Mepaakyɛw aane. Ɛna afei ɛdeɛn na asi a nti ɛma. Deɛ asie ne sɛ, tam ɔhyɛɛ me sɛ naawɔtwe anaa naawɔtwe mmienu ɔde sika no bɛbrɛ me no apa ho. Nti mebisaa me nua abena yi a na sɛ wɔmfa sika no nyɛ dɛ mmrɛ no. Da biara mebisa no, da biara mebisa no. Na sɛ wo no deɛ wo no saa nkurɔfoɔ no wonim wɔn? Menim wɔn. Maame yi na yɛmfa no sɛ ɔno na dii wɔn anim. Ah, onim Enti ɔno deɛ ɔne hɔ na wogye wo sika. Ah, ma ɔno kɔ akɔhwɛ wɔn fie. Megye sika no firi abena hɔ. Nti meba madaworo Eh, me obi kɔ ti ma sɛ mo yɛ aboafo. Mepaakyɛw agya agya nim. Wode sika no ma no mo yɛ nhyehyɛeɛ bi wɔ ho sɛ ebi a mede ma wo up to that sei na wode aba adaworo. Ah, ayie mu adwuma no obi bɛhyɛ adaka no a obi wɔ hɔ a mayi no bosom baako mɛfa adaka no nti wɔdi ka bɛgye sika no a na sɛ wɔfa adaka no kɔ yɛ ayie no wie a na ɔde abɛto baabi a na ɔde adaka no sika nyinaa de ayɛ de aba. Na ayie wei no ɔma yɛ awie. Ɔma yɛ awie dadaada. Ah. Saa na menim no. Ade nsuo tɔ sɛ ayie no ana. Mede mentumi nkyerɛ. Menim wɔ mu nti. Ɛno nti no mabusa no saa da no ka saa. Wobusa asɛm bɛn na ɔka? Mebusa no a wɔse. Ɔno ankasa na wohwɛ no anka sɛ wɔnhyɛ da hunu nkurɔfoɔ no yie, ɔhunu wɔn mo. Kɔ fie hɔ so ahwɛ na nkɔto wɔn mo. Nti me nso. Na ɛyɛ adeɛ wɔn yɛ ayi ampalampala. Ɛnɛ deɛ nkyɛn ne nipa ɛzan obi. Ɛno deɛ sɛbi mi nim wɔn nti no. Na wɔn tɔ adaka kan ho. Mebusaa no sɛ moatɔ adaka na wɔn sɛ adaka no deɛ nipa no wuiɛ akyɛ nti no wɔde ka di ho dwuma no mo asɔ ɔto sika. Ah. Na meka kyerɛ abena sɛ menim wɔ mo nti no. Wei de abena yi so wɔwɔ ha. Hmm. Ɛyɛ me dɛ paa sɛ nnipa no mmienu nyinaa wa nti baabi koro a ɔgye sika no kɔɔ sɛ wɔbɛkyerɛ yɛ na yɛn nso yɛahunu hmm. abusuafoɔ hmm. ɛbɛgye ta o ɛgye nim. Mama. Wasɛm yi deɛ na besia yi. Woadi bi ama obi ma ɛhaw bi aba ho pɛn anaa? Wei ne deɛ di kan. Mepaakyɛw, menhyɛ da mmɔ bosea. Nyɛ sɛ wode ama ne deɛ. Menhyɛ da nhyɛ mmɔ na mmom adwuma ɔtɔ da bi na sɛ obi bɛte ase a sɛ ayie deɛ ɛba fie koraa na yɛnim sɛdeɛ yɛsi pɛ bosea si yɛ. Nti ayɛ sɛ yɛwɔ shop yɛde boaboa yɛn ho. Ɛtɔ da bi na wɔbɛhyɛ me adaka koraa na sɛ menni sika a, metumi gye wɔn ntoma no bi. Na mede ayɛ decoration. Sika no baa ne abara sɛ mate me profit. Nti yɛn nyinaa wɔ adwuma mu no ɔyɛɛ no sɛ wopɛ bi ama wo nuanom no. Sɛbe yɛanyɛ akyinnye anka sɛ bi a yɛnim yɛn ho dada yɛboa yɛn ho. Nti maama mede boaa no. Nti ama mede maa no no. Na wohwɛ a sɛbe sister yi wo ne ne na ɛwɔ faako. Ɔyɛ nipa a ɔyɛ basabasa. Dabi dabi nkwa ne saa koraa sɛ menya ne ho aboterɛ paa. Ɔnyɛ basabasa. Nti sɛ nyɛ sɛ baa wode ne baa ha ne sɛ bi a but wo no nipa no wonim wɔ mu. Dabi. Ɛna sika no nso nyɛ sika ketewa sɛ wobɛtumi de akyɛ. Dabi. Nti wɔn pɛw sika. Mehia me sika. Tete wobɔ no a sɛn ne kɔsie? Mebɔ no a ka wo nka menka deɛ bɛt wɔde kɔɔ baabi. Ɛka wanya ba ha deɛ wɔde kɔɔ he? Wɔde kɔɔ baabi. Baabi sɛi? Ɔde kɔ FM baabi a mempɛ sɛ mebɔ dini. Sɛdeɛ. Sɛ nka ɔmo ɔmo mmoa no. But ɔkɔɔ hɔ no nso no. Ɔmo mmoa no na ɔmo nyɛ dɛn? Ɔmo nyi sika no ma no. But ɔmo kɔ kɔɛ so ɔyɛ sɛbi ntumi anyɛ dɛn. Antumi antintim. Nti ɛnora nko na madamfo bi atim na sɛ ɛɛ. Nipa bi wɔ akokoduro ɛde anya ohu yɛ a yɛ nti ɔkɔgye ɔkɔbɛgye wɔ anim bɛgye sika sa. Ɛnora nko bi tim ase sɛ sɛbi meba ha. Yɛ deɛ yɛnyi power ɛne yɛnni aduro ne yɛwɔ tumi. Onyame na ɛboa yɛn. Mmara ne hyehyɛ ne yɛde yɛ adwuma. Nti nipa korɔ nso ate ne tiri mu ahwia abɔ ne tiri mu blaze ase ɔmfa sika ne mma. Bɛ sɛ wɔte ase a wɔnwuyɛ. Sɛ deɛ agya yɛsi yɛn si turo dodo ma toa. Ababaawa nso waba. Nti maame wobɛtena akonnwa mu na Yahweh, deɛ ɛbɛkɔ akɔsie. Sɛ ɛbɛyɛ ɛyɛ a wodii wɔn anim bɛgyee sika na deɛ nkyɛn na nnipa ɛyɛ azan nti mm, bi koraa na ɛno nso akɔyɛ nsɛm pii. Yoo, yɛate yɛse scammer bi Shadrack mo Ka akyire mo na moyɛ admin ɛwɔ yɛ platform so yɛse scammer bi ɛte so eti monhwɛ na mo blɔko no na mo nyini mfiri so nyɛ ha na wɔbɛpɛ sika me mete a mepɛ bi kyɛɛ why mo deɛ mo nsuro hwee no a ma ma matutu bɛ yi a mo de ne nam no yo maame Cecilia Maame. Paakyɛw baa me wɔ Bible Quran abifo kosua ɛne bodua deɛ na apɛ. Paakyɛw mepɛ Bible. Kɔ yɛn asɔre. Paakyɛw meyɛ Roman ni. Yoo aseda nka Nyame. Ɔte ase daa. Mmɔ pagya. Bɔ din ɛyɛ mme. Mpakyɛw me Cecilia Atanyɛ. Aha. Mekura Bible. Mepatwo mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Auntie Si. Maame. Ɛdeɛ akokoduro na wonyaa ne saa no. Kɔgyee sika dii obi anim kɔgyee papa sika ɛsɛ ɛyɛ akɔte ato mu. Ada woroma. Mpamkyɛw meda mo ase. Sɛ moama mo akwanya a mekasa yi. Mpakyɛw meda ase sɛ moama moama me kwan a mekasa yi. Yoo. Ɛyɛ den deɛ. Ɛnyɛ den. Na ba obi antwe aba nyina wo so. Ɛnyɛ den. Relax. Why? Nyabotre. Auntie Zi. Bɔkɔ ate. Ɛyɛ o. Ɛyɛ me sɛ wode adwene pa ɛna wode kɔyɛ papa yi ɛna aw ɛɛ Linda no ɔhyɛ dan mu wɔ no bɔyɛ talk show foɔ no ebi maa esu ne ba saa no na nka yɛde awura mu ah nipa no a waba no watɔ ba ha o awerɛhoɔ ahyɛ n'akoma ma ah, nyame mmɔ wabotere kyɛ sɛ bɔne aba nipa tirim sɛ kyampɔn nipa di bɔne na wokɔyɛ papa a ayɛ hu. Yɛde bɔne bɛtua wo ka. Ɛnɛ meda me office dinn, general manager bɛwura no sɛ, ah Genevieve, fiti nnura ne nnɛ nyinaa meba a ɔmu du nyɛ me fɛ nam se manager, ɛnyɛ biribiara, medi yia. Sɛ wobɛyi w'akoma mu ayɛ nipa papa ne yɛde bɔne atua wo ka. Woahwɛ yɛ Mr. Champɔ, wode bia bɛka asi nipa. Woanhwɛ yɛ de bia bɛka asi nipa. Nipa yɛ nipa bɔne ankasa. Hwɛ sɛ ɔba animonyamfoɔ sei, ɔte TV so su. Bɔne bɛyi. Wadi obi anim akɔbɔ besia. Nipa korɔ gye yɛ no. Sɛ sɛ koraa yɛ boa yɛ nyɛ yie bia. Wagye sika no adwane. Auntie si ɛdeɛn ne siiɛ? Yoo. Mpakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ fourth April na mewɔ adwuma mu. Na deɛ ɛnam so ɛmaa mehuu me yɔnko, m'adamfo girl bi a ɔbɔ tire na mekɔsra no. Nti ɔno no na ɛmaa mehunuu saa brother yi a ɛmaa mehuu no. Nti me ne ne mehuu no koraa na ɛboro 2 years. Nti 4th April na ɛyɛ Wukuada no mewɔ adwuma mu a na me phone bɛreɛ mpekeeɛ na menhu nipa korɔ. Nti na ɔredidi m'atɛm na mesɛ ah na hwan na mennim no a ɔredi m'atɛm yi. Nti me tie voice no yie na mahu sɛ madamfo bɛɛma no a na me se ei me te wo nka akyɛ na number yi ɛna ɔse oo ɛyɛ ɔno a na me se ɔbɔ ne din de Yima ɔyɛ frafrani ɛna me so me a meka sɛ meyɛ Dagaatini nti frafrafoɔ ne Dagaatifoɔ no yɛdi ayɛnsini di agorɔ. Nyame no nokorɛ ni, ɔfrɛ me saa Wednesday no, ɔse wanya ayie. Sɛ meka, me, me nso me bisa no sɛ ne deɛ na awu a, na me twa ntorɔ. Ɔse wanya ayie na ɔɔpɛ besia. Ɛna mese me deɛ me kɔfa besia wɔ he? Na ɔno nso ɔnim adwuma korɔ a me yɛ. Na ɔse oo, ɛneɛ me mmisa me nkorɔfoɔ no a me ne ɔmo yɛ adwuma no, sɛ mɛnya ayie besia ama no a. Na mese, me tutuu m'ani ara na. Berɛ a agya nim sɛ yɛne no wɔ adwuma, Nyame ara nokorɛ ni, yɛn nyinaa yɛte sɛ nua prɛko pɛ. Na mekɔbɔɔ no amaneɛ. Nti ɔne me yɔnko barima no kasaeɛ sɛ ɔrepɛ sika no, na ɔse ɔpɛ sɛn? Na ɔse ɔpɛ 150 million. Na ɔse o, wɔde bɛma no. Ɛnam me so nti no, wɔde kɔyɛeɛ na week pɛpɛɛpɛ na Ɔsan de sika no aba na ɔmo yɛ na ɔse kasa no nyɛ mu nso no ɔkae no na me yɔnko deɛ ɔnni Kumasi ase yi na ɔwɔ Nkran na ɔse ɔbɛma ne wɔfa ama no aba aba abɛgye sika no na mese mate nti mewɔ hɔ nom ara na nɔmba bi frɛ me nti mpekeeɛ no na mate papa bi kasa na ɔse ɛyɛ Yima na se ɔmmra mmɛgye sika bi na mese ɛna ɔmo mmra nti ɔmo baa m'adwuma mu nti ɔmo bɛduru yɛ na mese Yima no menim no baa meka sɛ menim baabi a ɔyɛ adwuma anaasɛ menim baabi a ɔte a na ɛyɛ torɔ nti mɛpɛ sɛ wo papa yi me ne wo bɛkɔ akɔhwɛ baabi a moteɛ ɛna papa no se yɛnkɔ ɛna yɛkɔ nti yɛkɔduru yɛ no ɔsɛ ɔmo te sɛ wia te sɛ wia ɔde ɔtumfoɔ estate no anim hɔ nom a na wakɔ baabi a Wɔn fie no mu. Yɛkɔe kɔtoo papa no yere a yɛfrɛ no maa Sɔfo Maame Tawia. Ɛna wɔbisaa kwan so nti papa no kyerɛ sɛ ɛnyɛ bɔne. Nkɔmmɔ no a ɔne ne yere no diiɛ no, ɛho ayi na wɔn ne me aba fie nti me me na me megyina mu agye sika no ama wɔn na wɔde ayɛ ayi no. Nyɛ Mpakyɛw daabi. Nipa no a ɔfrɛ wo a na ɔse ɔpɛ sika no, ɔno na na ɔde kɔyɛ yie no anaa na ɔno nso gye ama obi? Ɔmo ɛyɛ ɔmo mmiɛnsa. Hwan ne hwan? Yima no, ɛna Mister Oduro, Kofi Oduro no, ɛna ne ba abɛɛma baako, yɛfrɛ no Kofi, Kofi Boateng. Saa nipa no a ɛka Yima no ho no, wo na wonim wɔn? Mepakyɛw, papa no deɛ mennim no. Na Yima no na woni no? Mepakyɛw, ae. Nti Yima no na ɛbɛsrɛɛ wo? Mepakyɛw, ae, wɔfrɛɛ me phone so, ɛna ɔmaa papa no baeɛ. Okay. Nti yɛkɔduu fie hɔnom a, Ɔbɔɔ ne yere no bisa ama no ɔka sɛ madam yi na ɛregyina mu agye sika no de ama yɛ ayɛ ayie no na ɔse oo ɛneɛ ɔma makɔ aba na bɔne biara nnim mɛtumi agyina mu ɛyɛ sɔfo maame Tawia no papa no yere no mɛtumi agye ama wɔn na mese oo mate nti yɛdi yɛdi amaneɛ wieɛ no ne yɛbaa adwuma mu nti yɛbaa adwuma mu na me nua bɛɛma yi ɛkɔ yii sika no na ɔde baeɛ nti ɔde sika no baeɛ na ɔde hyɛɛ me nsam. Ka sɛ wamfa sika no anhyɛ me nsam a na ɛyɛ torɔ, ɔde hyɛɛ me nsam. Nti me mebɔɔ akyire no na ɛyɛ 150 million. Nti meka wie na meka kyerɛ papa no sɛ ɔno nso ɛnyɛ nkan. Nti papa no nso kaeɛ no na nso ɛyɛ 150 million. Na me sɛ sɛ mɛsrɛ no sika no a wɔde rekɔ no mpanyinfoɔ na ɛka wɔn asɛm sɛ ano a yɛde bɔ besia no nyɛ saa no na yɛde tua. Nti mɛsrɛ wɔn sɛ sika no a wɔde rekɔ no Week no nso a, ɔmo nsan fa sika no mbra na memfa mma sika wura no ɔmfa nto baabi a ɛda. Na wɔse suro biara nnim. Ɛmaa me nua barima Boatey kaa sɛ, Sika yi, Nyame yɛ adom na moba abɛtua a, ebia dabi dabi no, yɛkɔhyia baabi na ahokyere wɔ mu a, mɛtumi asan aboa mo. Anyɛ saa a, me nua Cecilia, ɔnna. Nyame se yɛnka nokorɛ, da no a meyɛɛ saa adeɛ no wieeɛ no, Meka sɛ medaeɛ a, na ɛyɛ torɔ. Nti n'anwummerɛ no, ɛna Yima no frɛɛ me sɛ ne nsa aka sika no, ɔda m'ase. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mɛsrɛ no sɛ sika no, week no so a, momfa mmra na memfa mma nipa no so ɛnsuro akyire. Auntie si, home so, Piwak bɛtena ase na baabi a wo ne no woso korɔ no, me korɔ yɛ ma teetee na maame deɛ ne kasa wɔ nti yɛmfa no start 40 30 pɛpɛpɛ na onwie fo maame no seesei ɔse ne problem paa ɛwɔ mu ɛne deɛ ɔse ne kunu no wɛn. Mepaakyɛw, makɔ hɔ mprɛnsa, mekɔ a ɔka kyerɛ me sɛ ne kunu kɔ akuraase. Ɛma meka kyerɛ no sɛ sɛ ɔkɔ akuraase na sika no manni bi deɛ, manni one cedi deɛ a, me menyɛ Asanteni, memfa ntoa mmɔ dua, mede agradaa bɛbɔ dua. Ɛna wo a wosɔɔ sika no ne wo a wansɔ bia no mede wo bɛda ase because sɛ me ma me me maame te ase, me papa na awu, mehwɛ me maame hwɛ enyanka, me nua mmiɛnsa na awu, eti sika no manni bi na ɛbɛyɛ me so asɛm deɛ a mɛfrɛ agrada abɔ mo dua na mede mo abusuafoɔ ada ase. Nti mekaa saa na ɔse menya aboterɛ na mese daabi ɛsɛ mentumi nkɔ adwuma. IBJ munya na momfrɛ bi maame deɛ Mentumi ɛba nkɔ sɛ ama me adwuma. ho mete Ame sɛ maame nya aboterɛ na me deɛ m'ani kura taataa nisuo. Sɔfo maame na ɔbrɔ no bɛyɛ sɛ ɔbaa pa. Mepatwa wɔ sɛwia otumfoɔ estate ɛso. Wɔ sɔfo maame a wɔ sɛwia yi otumfoɔ estate wɔ sɔfo maame tawia maa tawia yi wɔbi turu kɔhwɛ nkwa a yɛfa ne nkɔhwɛ wuo Ghanafoɔ binom wo baa bɛsia wo na wohwiri gyina mu alaba boaduwa sɛ sika no deɛ wɔn bɛtua wɔn nyanko baa na ɛte TV so a wɔresu no ɛna wɔabɔ agradaa din no wɔ mimi ni hɔ. Wɔka no saa no nkintampɔ. Ɛbɔ a mu sɛ akurudu na na ada hɔ no, wobɛyɛ black te sɛ gyabidie. Yɛbɛ wie no, ne yɛbɛka sɛ obi yɛ nipa bɔne. Enti yɛfrɛ wo a, fa wo kɔɔ no. Yɛsɛ mo gyina so yɛ conference call. Ɛdeɛ no no. Na obi ma mo sika nkɔsie mu fuu sese maame no okuta hwirenhwiren. Adɛn? Mr. Champon. Sɔfo maame, eh, me nnu eh, sister yi. Na neɛ meka ne sɛ, ɛnɛ wiase no, sɛ wonim obi ɛnɛ a, ebi a na adeɛ bɛkye no, na ne suban asesa. Na sɛnea na wonim no no, na wɔnsan nte saa bio. Yɛsɛ sɔfo maame no ka kyerɛ ɔsɛ ɔmo de sika no kɔyɛ gold ho adwuma. Mepa kyɛw, naawɔtwe no ɛsoo yɛ na mekɔɔ fie a m'ani bere yɛ no. Na kyerɛ sɛ nyɛ ayie na ɔmo de Ɛnyɛ kɔyɛ. ayie, mebisaa maame no sɛ ɔma Twa nokorɛ so. bi nna adi. Yɛnyɛ maame tawia no, moamfa ne foto ama. Tawia no, woamfa ne foto ama. Mepa kyɛw, video no mu na ɛyɛɛ kakra. Hello. Hello. Sɔfo maame tawia ni. Mepa Praise the Lord. Hallelujah. Mepa kyɛw, wo ne maame yɛfrɛ no Cecilia. Cecilia na sapna. Ai, abena, woni no. Ah. Yɛfrɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma Ɔsompa TV so. Ah. Ɔde n'asɛm abɛdan yɛn sɛ mo mo maa ne gye sika bi maa mo sɛ mo de kɔyɛ yie. Yɛyɛ yie awie, akɔyɛ banku ase driver, bɔtɔ ama bankye ama. Maame kuta hwirenhwiren. Nsɛm a wɔka na ehu. Sɛ ɔde ɔbɛkɔ nkentampɔ de agradaa akɔbɔ dua. Baatan, wo so na wogyina mu, sika no da bɛn na mode bɛma no? Mepa kyɛw. Maame nfa ayi sister ne phone number ma wo Daabi, ama. wo a wobɛka bi. Ɛda a ɔmo baa hɔ, ɔse na wowɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ ɔmo na kɔgye ɔmo me ma nkɔ bi na efie na ɔde me baa sɛ baabi a ɔte mu. Eti wo deɛ wo sika no wonni mu bi. Oh, ɔmo baa yɛ sɛ ɔse sista wei ne yɛkɔ gye ɔde n'ani kɔgye sika no. Na meka sɛ menim baabi a ɔmo kɔgye no deɛ. Nyame ne nyame ne dance ni. Sɛ sɔfo maame tawia wo kasa wo ne popo wo ya ɛyale electric sɛsi a wohoro dodoɔ. Mepɛ sɛ mede me me ɛyi me sista kuro ne nɔmba ma wo sɛ ka mo frɛ no. Why na sister bena ba hɔ a wosi ɔwɔ akura ase no yɛ a ɔbɛbu sɛ sika no asɛm a. Ɔsi sista bena ba hɔ ayɛ dɛn? Wo kun no a ɔba a wosi ɔwɔ akura ase no da bɛn na ɔbɛfiri akura no ase waba? Ɔhɔ nti na mese mede ne nɔmba ɛɛma mo no. Na nyɛ wo kun no no sika no ɔso ɔbaayɛ wo koraa wo kaa sɛ ma wɔn suro na ɔmo bɛtua maame. Woyɛ sɔfo maame o, anaa wɔboa? Meyɛ sɔfo maame, megye tom. Na wonim, sika no, na ɛsan no na korɔ ɔmo kɔpɛɛ bosea. Na nipa no ɔkɔpɛɛ bosea a ɔsan ne abrɛ yɛ no, akorɔmfo akɔboɔ no agye sika no a mekora mente aseɛ. Hey! Nyame ne danseni, Nyankopɔn ne danseni. Yɛde Nyame ne counterfeit danseni akɔtɔ o. wi. Maame hwɛ, amanneɛ mahu yɛmfa ntutu ka. Na nka Kristofoɔ deɛ, yɛnsoa yɛn nuanom ho nnesoa nnesoa bia. Woyɛ baa, woyɛ sɔfo maame. Ababaawa yi te TV so a wɔresu. Wo so ɔbaa fie hɔ. Wo koraa na wokaa sɛ Abena nsuro. Na wɔn de bɛma wo. Monim paa sɛ sika no nyɛ yie na na mode rekɔyɛ. Ɛno nti na mese ma memfa me kunu no nɔmba Wonni mu mma bi wo. nti wobɛwie ansa de afrɛ wo kunu no. Wonni mu bi. Ah, okay. Okay. Nyaboterɛ, Abena so ɔbusa wo asɛm. Martha Awia, Maame. Mepaakyɛ wokae sɛ Sunday ne week brother bi frɛ wo a ɔka kyerɛ wo sɛ Kofi se yakye no Zongo police station ama no akɔtua sika no 120 million a bla no reka ɔka kyerɛ no sɛ bla no retrɛtew ɛnam w'asɔre no a woyɛ no nti na ɔpɛ sɛ ɔgu w'anim ase mepakyɛw Bra eh, abra tie. Me mepakyɛw me mepakyɛw wo deɛ mepɛ sɛ woyi ma no nya aboterɛ me me ha woa na aka kyerɛ me sɛ Kofi se Manka sɛ ɔbɛgu m'anim ase o. sɛ Zongo Meka police kyerɛ no station sɛ foɔ me wɔ fie. Fie. Me me wɔ fie. Nti me no phone so ne yɛkasa. Ɛna ɔsɛ ɔmo ɛbɛkye no manhyia na ɔsɛ sɛ ɛy ɔde sɛn manhyia police station ɛyɛ fie adi no na ɔsɛ ɔbɛkye no ofie no asɛm no no ɛna ɔmo sɛ ɔmo de no kɔ Zongo police station. Maame, Nti ofi no na kaa sɛ. Maame kyɛ wie yi, hyɛ yɛsɛ akeka fu akeka de ma adampa yi o. Woyɛ sɔfo baa. Asɛm wei ɛfa wo ho enti nka nkyerɛ yɛn sɛ wode number bi rema yɛn. Asɛm no wonii mu. Maame, yɛrema mo nnɛ akɔ akɔpem ɛda benada. Sɛ ababaawa yi ne nsa nka ne sika a, wo ne wo kunu no ne w'asɔre no mu nneɛma nyinaa, mobɛhu mo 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 position ɛwɔ TV so ama wiase nyinaa ahu nnipa bi ɛte sɛ mo a yɛyɛ mo papa wie a na mode bɔne tua nnipa ka. Yɛrema mo nnɛ akɔpem ɛda benada. Sɛ ababaawa yi a ɔte TV so resu yi rehwɛ nyanka yi ne nsa nka ne sika a, w'asɔɔdan no ne mu nkonnwa ne wo kun no, mobɛhu mo mo position ɛwɔ Sompa TV so. Tiatiatiatiatiatia. Ah, wate, yɛn nso yɛate. Mr. Champon Brem.